Munyina bedi adanse se misi so no me hang mani me ye adwuma sane amiti pen abranti biara beye me ware akosu anya ntachiwa no ye trans fefe obi nim nia esanfi abeye mfirihia biesani a ohia apia ti wu me so ma me ye bribro saa bre no ya ntachiwa bo me so mpekua ma me hui se ohia nam ye nyirampa ebe ya asra nwasiani a esi mitirim se menyi mpuansa meyi de ko babia ni ha de kokyere na no wusu achem se one ne mpanyin hu ase kyere me a be de mitimato na won anhu so ya mije na na predwan da edi kan no obiara anhu ase ankyere me da etoso abien saa afei na manya nia mididi ho da biara a ebesi mitirim na mesore makono meba na me predwan bo me ho ani da bi na mehwe me ho a na mepenwan ne nkokɔ nkwa ne mfena aye mefi ne makura amato yi esane se bribi afiase aba me nsam ti na afei akosu anya ntachiwa enya me bobe ukra okasa ne ntekam meyi ayi ape na obisa amese menkyere na ase nanso emuaya amema ano a ne se onfa mempuansa no enka ne dadwene ho na onhwe me a eyi anka obo anka poma enra fi enawotwe abien a nanchatuwa fi asi gwan me ho se menkyere no mpuansa no ase tekremachene a ekotwi ko breman nyina oto me bi nanso mankyere no da afei na omame nya ne nyina oto me bi afei na omame nya ahaban kra enta onwe yekodan mu a omame mfa na wase enkomaniwam adechen a bobo afei okachire mi se mankyere na se de a obekọ menso mefi ahometew kese mu mebua ne se obekọ a onko mebọ mani tete ne wafi ase buabua ne neama enti mema wode mirikantente ko frem adam fonkwanta bisa o ya mensem nyina no se omeye hu bi mame oban no obi mufo se manka no yie na afei nso enye de se mede asem no siw nyantachiwa nti omame pe osua ne doma de patano ade beche a akosu ase aprapo orempra bi na menese obesoja no ewie akiri no okofa hama se sebe orokwohye meya ntem kohwam hama no fi ne nsam na ohye me bokete se oremmoso nkyire onipa biribiri biara no me kyerɛ no mpuansa no ase so ye nyina na mede medadan na menan guaduo kwakoje odefo anuye ama odefo de sika futuru mpredwan du ahyenebo enti okyerɛ me kyerɛ na ase no osi mko baabia no ha kwọbọ odefo amane ya biako asema mekan enye osusuka odefo ankasa enum na metu no ahunra enti mpanyin masema ne se akosu anya ntachu atumi fahama so orokwohye atome so ne se otumi di me kusum twa ewumina a ankaare mamanya awiewude bere ntumi nware no biewu akosu ya wo asem bisa wo kuna bisa Dabi nya asem ya bisa no akosu ya wugwan waguya ngani mase ofosu hene to bo ase na osuhyefa wo mua akosu ya uni asem bisa wo kunu de a endo bo wunkure siya me woka ne se ebeye na wotu abien ni na no busu achema abofu be hia me ko bebia ne ha ampa me kwae no ode tu mani se me momoden ntwetwe nti amampu asa no ase mekire no
na ɔde sika futuru predwam du bɛda mase nokwa asɛm no hime han me nanso esane sɛ na no busu akyem yɛ opopuni a wɔworɔ ka afa ne mɛtinti megye no pene sɛ ɛkɔyɛ enem na ɛnyɛ sɛ mehyɛ da dii no kusum bio nso na menim sɛ na no busu akyem hu mfuasa no ase kyerɛ a na oritwa nti amoati enti mpanyin menkura no dennen bi miguan metua mo momma Kofi de bi mma me Ɔpanyin kakari Ofosuhene Brɛma Owuo ne Kwaku Boateng sɔre gya nyantakyiwa ma ne kunu di bi mu. Agyanom, maayɛ bɔne, akyi nni adanse, enti momma yɛn sɔre nkɔ agyina. Ofosuhene Brɛma Owuo ne Kwaku Boateng sɔre kɔ agyina. Hwɛ, Kwame, mafa w'aseda madi. Meda ase ahenewa ne n'ano hanam a wɔde brɛ me no. Daabɛ mpo, ɛyɛ me sɛ ne nanan yɛbɛka w'akyi mebae no wose wabɔ hwii sɛ wokɔfa ade wɔ adeɛ mmra aba. Ampara, da no mama bi koraa, mibɛdui na adeɛ asa sɛ ɛtwem, enti mibua medae. Brɔde ampesi bi na mea no bɔ ma me dii medae. Da no po, me ne wo paani kɔkɔɔ no na ehyiae wɔ. Agyinatufo no samba bɛtena ase. Ɛha de bɔkɔɔ na ɔkwan soɛ. Yɛkɔ kɔsebere nsɛm no nyinaa kyerɛ aberewatia na aberewatia si yɛba yɛnka nkyerɛ nyantakyiwa sɛ wanyɛ no yie koraa asɛm a ɔde dii ne kunu no nyɛ asɛm a wɔde di ɔkaniba nea ɔde sii akyi ne sɛ nyantakyiwa mpɛ ogwansae a ne ho tua ne ho nso amfa mpata ne kunu nti amoa. Nkwantabisa ma yɛto ɔsafohene sɛ aberewatia se ne ho. Kofi Wosempa. Mpanyin meda mo ase pii nanso mesra mo monhaw mo ho sɛ moresiesie yɛn ntam merentumi nye mpata no efisɛ ne anyantakyiwa ayɛ me yi akyi merentumi nware no da biara da bio. Wɔhwɛ obi anim. Wɔhwɛ obi anim. Nom nsansin. Inti Kofi mesra wara. Fa w'ani so na fa asɛm a mewɔ fa so yi de adiwo no kyɛm. Ɔsafohene, mesrɛ wo, dwen asɛm yi ho bio. Wara, bɔ mmɔden yɛ sɔhwɛ a ɛtoo nyantakyiwa no mfoni wɔ wo tirim. Nea ɛdi kan no, sika futuru mpiredwan bi a wɔbɔɔ so kyerɛ no ma ɛma n'adwene nyinaa tu yirae. Ɛyɛ nwonwade, nanso ɛnyɛ nwonwa, efisɛ ɛyɛ akasatɔmɛ sɛ ne apɛ ne ade wɔ. Ebia wɔbɛka sɛ wadaworo ma ɔte hɔ yi hwee hia no, nanso nku sɛ ɛyɛ nipa su. Onipa ani nsɔ asetena a ɔwɔ mu da. Bere biara ɔpere hwehwɛ biribi foforo. Mpo ɔwɔ nea eyi a na nea enye frɛfrɛ no. Osikani a wapa adeɛ anya bi nnyan adepɛ da. Dodoɔ a onya no dodoɔ no ara na ɔyere ne ho pedugu mu. Nea ɛto so abien hu sɛ ɛnyɛ nyantakyiwa ankasa adwene na ɔde bɔɔ wo musu yi. Obi na ɔde hyɛ ne tirim na oni no nso sɛbio ɔnyɛ onipa hunu bi. Mpanyin se ɛsa ne yɛ mpɛtu. Enti mesrɛ wara gye mpata no na fa asɛm no kyɛ no sɛbio wode asɛm no kyɛ womfa ahwee nkyɛe. Kakra a mesrɛ makyerɛ madamfo no sɛ nea ɛdi kan sɛ betafrakyɛ ɔwɔ hɔ yi ɔnyɛ abofra onim aware mu dɛw na onim mu yaw yɛ ebi.
asɛm a ato no yi yɛ emu yaw ne apirisi no bi kwadwo anɔkwa a ne na wuyisi enye biribi efisɛ ɛba saa daa nea ɛto so abien ɔnkae ɔsompa a nyantakyiwa de asom no ne hia ne taamu bere nyinaa mu na ɔmfa ne mfomso yi mfiri no. Agyanom medam ase nea aman yɛn akɔdu no me ne me ba no bɛsɔre agyina kakra na yaba. Kwame Sɛkyerɛ nti a mo anya nkwantabisa fi adi. Nea wɔkamfo baabi a ne ha so a ɛsɔe. Ɛsɛmani kuro no nyinaa bɔ otwi ma mpanyin ne mmɔfra mmea ne mmarima nyinaa pia kɔhyɛ Nana Osu Akyem ahemfi hɔ sɛɛ twɛn wotu wo nan a na etia nipa. Na dan na wosi kwasi kwaten nso kɔyɛɛ wɔ hɔ no. Ɛyɛ me sɛ no koraa na ekum ntiamoa yi ɛne sɛ wosi ɔhene abɔfo no bae sɛ wɔrebɛfa ntiamoa akɔ no wama no kwan ankɔ ɔdan mu ankɔfa ne ntama enti ɔrekɔ no na ɔtwee kwasi kwaten de bi a ɛsɛn hama so wɔ adiwo hɔ de bɔɔ ne kɔn mu kɔe. Eyi bere a ɔhene de no hyɛɛ adumfo nsara pɛ na kwaten bɔ hoo kɔpa a ɔtam no fi ntiamoa ho wɔ gwam hɔ ma ɛka ne twakotonko. Ɔbaa bi na ɔdom yii ne nkataso maa no ma ɔde sii n'asen nokwa na ɛyɛ ahometew. Kwame Sɛkyerɛ nti a mo anya nkwantabisa fi agyina no aba. Agyanom yakɔ sɔre ntiamoa biara nanso nea ogyinae ara na ogyinae. Ose nyantakyiwa ose ɔrenware nyantakyiwa bio yɛayɛ biara nanso ɔno na ɔda ne gya ho nti ose montetew aware no mu. Ɔsafohene ntiamoa sɛ wose ne no. Yiw mpanyin ɛnyɛ sɛ sɛbe m'ani na nsɔ mo na aware paa de merentumi nware nyantakyiwa bio. Ɔsafohene sɛ ntiamoa se ne mu. Ofosohene sɛ ntiamoa se ne mu. Sɛ saa ara na ɔka ɛnyɛ biribi enu akosua no ara na ɔpɛ na abasa. Yɛn de anka siesie na yɛbae nanso sɛ yɛayɛ biara na mfua a ɛnde oyi inyi srem dumien mmra na oyi inyi srem dumien mmra na yɛmfa nyɛ nsani adanse sɛ magu mu aware no nɛ. Nti a mo ayi srem dumien bae na Ofosuhene yi srem dumien de maa nyantakyiwa. Kwakubuate nso sika no mu buu bagafo no ano kyɛm a obiara nyaane a ɛfata no. Efi nɛ magu mu aware monyɛ okunu ne ɔyere bio mo a maka yi moyɛ awaregu yi ho adansefo. Sɛnea ɛte yi de akwankogya biara ani hɔ no. Sɛnea ɛte yi de akwankogya biara ani mu so nyantakyiwa ti wɔ sika bi. Na ware nyantakyiwa no metua ne tia de mpiredwan abiesa. Afei ogye me hɔ bosea bena de kotua na abusua mu ka bi. Ɛna ano bi nso ogye me hɔ osua ne suru sɛ ɔde pua ne sika so akwayɛ nwini. Sɛ sika ahorow yi mede ne nyinaa mekyɛ no. Aseda na ewu. Wɔsɔre da ntiamoa ase. Yɛwie aka bi hyirewu. Kɔ me nua bi asapoma nkyɛn nkogye wo hyirewu. Kwame Sɛkyerɛ ntiamoa ne nkwantabisa sɔre da bagafo no ase. Mani da so sɛ mofra ne mpanyini ne titiriw no mmea awarefo ne asigyafo a ɛbɛte nyantakyiwa ase ne nyinaa de bɛyɛ ɔkasakyerɛ ehu sɛ ɛwɔ mu sɛ sika sene biribi asen bio de nanso sika ni bere de
ɛde bɔne nyinaa ba bio ɛsɛ sɛ obiara hu sɛ ɛnyɛ nea onipa hu na ɔte nyinaa na ɔde n'ano ka. Yo. Amen. Ariti opanyin kakari ɛna ɔde ne nsɛm nyinaa ɛbɛ wie no. Ose na ni da so sɛ mofra ne mpanyin ne titiri mmea ne awarefo ne asigyafo a ɛbɛte nyantachiwa asɛm yi nyinaa de bɛyɛ ɔkasakyerɛ ehu nsɛm a ɛwɔ mu nyinaa sɛ sika sen a biribi nsen bi ode nanso sika nibire de ɛde bɔne nyinaa ana ɛba na sɛ sika nibire ɛna ɛde bɔne nyinaa ba bio sɛ obi hu sɛ ɛnyɛ ne onipa hu ɛna nana ne ɔte nyinaa ɛna ɔde n'ano ka nti ɔpanyin kakari asɛm ɔde twa ato ni na ne nyinaa kwakɔkotwa fa nyantachiwa suban ho esan sɛ wama sika nibire aba abɛda nafa a wukunu ne ɛyɛ wukunu nya sika bɛfie ɛho ɛna wudidi ɛna de wakɔkotwa asi na akyi sɛ nso wopɛ sika ne bi ɛna ɛnɛ ne awie wuni ne awie nini o adɔfonom ne awie nyantachiwa ni ɛni nti senti amoa ye ni ye senti amoa anye ni ye sɛnea nyantachiwa ye na ne kwan anen sɛ nye ne kwan anen ne nyinaa ɛda ye nyinaa ye nsɛm ye ba bedi ho nkɔmɔ ne fe yahwɛ de ɛde bɛfa yo ɛni nti sabri ya nkɔmɔ twetwe de ba be fi ase no mesrɛ sɛ onso o asɛm ni sɛ bi o adwirikyire bi a comment section ho mesrɛ sɛ o de bɛfa honom na mapebre akenkan ma o TY Baba Shop ana ne Jacqueline Enterprise Major Pharmacy Siman Advertising Kumi Concept BAG Studios wo nyinaa gyina yɛn akyi ana yɛtumi de akro live dwumadi ebrɛ wo ɛne tibra so sɛ yebuebu nsɛm ni mu na ne ɛsɛ fata sɛ yɛdi ho nkɔmɔ nyinaa yɛkenkan wɔ ha se ana sɛ yɛkeka ne yɛkyerɛkyerɛ adwene na efe yehu ne ɛsɛ fata na efe mu a mo nso retie yɛn no nso motumi afa biribi afim na yɛn akasa nso a yɛtie yɛgusu redi nkɔmɔ no ne yɛafa bi afim esan sɛ osuahunu ɛwɔ hɔnom yeo osuahunu ɛwɔ hɔnom ɛne nti wugina obi osuahunu so na nso de abɔɔbra ɛnte saa anka obi twerɛ nhoma fa na abrabɔ ho a anka ɛhoro nhia sɛ yɛkɔ akɔtɔ bi akɔ kenkan esan sɛ osuahunu wɔ eye paa yeo ɛne nti ma beguafo asan atena se bio obi ayɛ krado de na ne de twato enti ɛnan wo nsɛm bia ɔhɔ no wantimi anka ne na yɛto mpuansa nti amoamu a ɛno ya den ɛne nti ɛna de nsɛm no yɛrehwie ne nyinaa gu hɔnom na efe yɛkɔ akɔdi buronya no prɛkopɛ na masɛm di sɛ edi kan na nka mehwɛ mu yi sɛnea yɛn nyinaa anim sɛnea nti amoa si fa dɔ ne yiri a obi a nhwɛ anim sɛ awaregya a ebetumi abɛm ne eyeso ogya ne yere odo na tonzio ofa bi na so tumi gya no efsa ne ode ye no eye yaw se enya ohene nya onku se ne ti amoa aka ni nyina be ma anko betwa ne ti awie ketekete na efi ne yere na yɛhwɛ mu nso a ne yere nso se no onim sɛ ɔkyerɛkyerɛ ɔkɔka asɛm ne kyerɛ nana no na onim sɛ ne kunu ti da so anka wanka saa asɛm no na mo ne yɛ adwene ayi kurokuro sɛ wukunu no kura wafɔ so na wuso nka mmere na ɔreka sɛ ɔbɛka no kura woka gyense woka sɛ keka ntam worenka nkyerɛ biara enso wuti mu nim sɛ wokɔka nti sɛ ntam na wokan ne kwa sɛ yɛ bibi ɛsɛ ekumu anka wobuye wame a wokɔka na anka wankasa woda wo na wawu hɔ nti ne kunu no hu nsɛ ne yere betuma agite bi na ko wu nti ogya na asɛm yo le da bonjina amane ase na ɛtɔda bi a na yɛhwɛ ɔkwan a nipa bi tumi fa so ɛde wɔn ho wura aware mu ni titiri efi asefi relationship semu a na ebi wɔ ha yɛte nkyɛn a yɛse ɛyɛ aduru yɛhwɛ ɔkwan of nti amoa fa so dɔɔ ne yiri a ɛtɔda bi mpo a yɛhwɛ mfiase na ɔsese ne yiri gyaa ne mpo a
obetumi akwa ɛtɔrɔ bi a na obi wɔ hɔ ɔte asɛm bi sɛ a ɛne sɛ ne kunu anaasɛ ne yere dɔ no paa ɛno nti obegyina so ayɛ na ayakayaka de bi ɛnte sɛ obi tumi ka so obi tumi de ne ho ato hɔ ama ne dɔfo bi a anasa nsɛm na ɛyɛ nada nsɛm bi anasɛ ɛnɔpare me de me mfa obi sɛ mewu ama wɔn anaasɛ me de wuwu ma na wuwu wi a ɔno na waka na ɔte asɛm benefit bɛ ne wanya wu ɔkɔware obi foforo ɔkɔte ase ɔkɔnyɛ ɔdɔ foforo nti woka sɛ mewu ama wɔn na me de me ho bɛto ama obibi a mehu kyɛ sɛ mehu sɛ ɛnyɛ kasa menyinyi mehyia ne de na mehu sɛ wɔka saa a wohu sɛ ɔdɔ yɛ wu ɛna metumi ewu ama but menyinyi mehu sɛ asasɛm no wɔka no maadwene ho a mehu sɛ ɛnyɛ adwuma na wowu ma na sɛ wode wawu kɔ nti ɔno ɔkɔnyɛ ɔdɔ foforo anaa wohu saa ɔno sɛ maame ne okunu ana ɔyere ɔsɔ ɔbea de ogya awa wobɛtumi anya foforɔ aware but wo maame de wokum na anaa owuya wonya maame foforɔ nsi anan da wo maame nua ho nanso ɛnte sɛ wo maame nti wo sɛ mewu ama wo no de mede mehu ɔdɔ wo sɛ dɛn a ɛtɔ me bi a te sɛ nea ɔbea yie ɛtumi tete wɔ ɔdɔ mu na ɛtɔrɔ bi a na ɛyɛ asefem obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ otumi do obiara ma osu atɔ aludu sum nganunum kanea nyinaa ne titiri mmarima na ɛta afa saa tebea anim na wafrɛ ɔbea yi wɔ telephone so na wɔn me wɔ fie miyɛsɛ na wadidi o sɛ minidi yɛ wohwɛ sɛ ne osu tɔ ne ayi apra na ɛne na mu ne ade a wɔn asan adum kanea ɛsɛ sɛ otumi tiri obu nkagye kɔpɛ dɔkono bi ma ɔbea yi di na sɔɔdɔ yi nyinaa akyi na akyi wobɛte sɛ ebia ɔbarima ne ɔbea na agyae ɔdɔ no etumi sa me saa ebi na kofi ti amua yie nti amua dɔ nyantakyiwa ma ɛyɛ nyantakyiwa adwumpo sɛ saa sɛ mu asi koraa na ɔbɛsra kofi de bɛkyɛ so kofi dɔ no ɔyɛ biribi na ɔka sɛ mɛkɔ na kofi akɔfɛ nipa abɛfa ne kyɛw sɛ na kofi nti ohun sɛ kofi dɔ no tra dede no so ɔdɔ bia no moro so ba saa dɔ no nso ɛna nka de kofi kowu ɔsɔ dɔ ne nti na ɔfa ahamɛsɔ kɔhyɛ pɛ otu mirika okɔgye because agya ne dɔfo ma yɛ no ɔkɔhyɛ ne ho hama no okum ne ho a ɛbɛhaw nti ɛna mɛka kyerɛw ɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ na kofi ampemmede wo gyina kofi anan mu sɛ ɛnɛ wayɛ ɔsafohene wo yere kwa kɔgye piredwan du na ɛnam owu ne nkwankwanta ɔde wokɔ gyina yɛ nti wo sɛ wo n'ani gyae saa piredwan du so anka wo pene so na wo na ne tena so a sanka mbɛtumi de abɔ bra na akɔ m'anim paa ɔmfa na anka de miti kɔ akɔtɔ na ade akɔ akɔgye pire sɛ sika no koraa mede kama no bi koraa menye ni sɛ ɛbɛyɛ nhyira na meka no ɔte ase nti me mmom paa de megyaa no mayɛ ɔsafo hene ɔmi nkom ayere koraa na akɔhyia nso gye sika no sɛ wankɔbɔ no kura ma ne yɛsɛ wama piredwan du anaa nti ankɔ ɔde kɔsie ɛnyɛ ade ankɔ bɛma ne kura wu sɛ wama ne sika bi da so ɔhene anka ama nti amoa ante ɔnka da ɔde ahyɛ ne ho de kɔsie nti ɔbea sɛ ɔnyɛ ɔbea a wɔne ne tena bɔbra nso bɛnyɛ so wo sɛ mmea pa ne adeɛ wɔ ɛno mmea pɛ na ɔgye ankɔkɔgye de ayɛ no ho wohu sɛ nti amoa se ɔgye sika bi wɔ ne nkyɛn nneɛma bebree nso ɔde kyɛɛ no bata yɛ akɔhye a anka bɛgye o ɛyɛ akɔhye a anka saa sika yi ɔbɛgye afi kofi nkyɛn na nea mehu kura ne sɛ mehwɛ asɛm yɛ nkɔ awie a mehu sɛ baabi hɔ no a ɔkae sɛ wonya wo sika woma mbidi ɛna woyɛ sɛ na ɛkɔhye aboa saa hɔ nom ne na ɛkɔhye aboa na kyerɛ sɛ saa me na ɔnya sika no ɔne nnɛdi na so saa fa ne mu na ɔka asɛm no nso nti amoa nso yɛntumi anka sɛ saa ma ɔbɛde ma ɔdɔ akyekyere no ɔhu asɛm bi ɔnka but ɛda awie yi na wode toto ho ahu sɛ kofi nti amoa nya sika no ɔne nnɛdi ɔkae sɛ bɛyɛ mfe abiesa bi ni a ɔsɛ na ɔno nneɛma agu no so ba mfe abiesa bi onim ne ɛyɛɛyɛ a ohia nso agu no so nti na sɛ yɛhwɛ baakyi ni na awie a yɛhu sɛ sika no akɔfi nyae na ɔne ɛkɔhyia na na ɛdi na ɛyɛ hia na ɛhia no na ɛkɔhyia pɛ sɛ ɔbɔ no so dwa
na yɛbɛhwɛ mu yi a yɛbɛtumi aka sɛ kofi biribi wɔ wɔn ti na kosi abɛdɔɔ na oyiwu ampa akosi awar no saa na tɛ no ɔde n'ani to kofi ahonya so ɛna ma ɔde ware no ɛna ɔbo anka poma mfe abiesa kofi ho bɛkyerɛ no na afei ɔsan bɔɔ kofi so dwae bɔɔ no so dwae a sɛ nyɛ onyame na ɔyɛ kofi adom na ɔfa asɛ nyansɛn na ɔkɔnyaa ne ho a anka ɔbɛgyaa no saa no anim ebi nkɔ ahwɛ ne ba kwasi kɔ asɛm ɛsiane sɛ kofi no bi nti kwasi kɔ asɛm fa no yɛ hwee maame nankasa kora tumi tu kwasi kɔ asɛm wɔsoma wankɔ ne ade na kyɛ sɛ ɔmpɛ kofi nti a ne sika na ɔwɔ mfi ase no ɛna ɛma ɔde bɛware kofi asɛm yɛ nti madamfo baako yare o ɔyare abɔ atiefu nti asɛm yi bi ɔnware awura ne yɛ na mmom na ɔne ne wɔ hɔ mfe abiesa ni o ɔne na wɔ hɔ a nti yɛmfa ne sɛ bɛyɛ na wɔtwe abien ni na ɔsɛ ɔne n'adamfo baako ɛkyate a ɔnim awura no na obisa ne so ɔne awura no wɔn relationship na kɔsi dan no so asɔtare biribiara yɛ fine ɛna ɔde flyer sɛnde no save the date nti ohun save the date no afei ɔsɛ ohun nea ɔyɛ nti ɔsɛnde awura no congratulations ɛna awura no sɛ bi sɛ ɛni so on what kyerɛ onye ntum sɛ obisa ne saa date na ɔcongratulate no ɛna ɔde flyer ne sɛnde no ɛna awura no sɛ bi sɛ onya flyer no ɛno so nkurɔfo na ɔde ase nkurɔfo na ɔde ase no na ɔka thank you onim sɛ ɔbɛka sɛ owó ebi ɛ prank anaasɛ ebi 19 ɔyare abɔ no eti ɔne n'atena afei abie saa otum hu sɛ emu kaa wabɔ ɛno kɔ mmae ɔyɛ nɛɛso eti na ɛkyerɛ sɛ wakɔ akɔhu baabi a ɛsɔ kakra nti ɛne obɛgyae na wayɛ dɛm wakɔ nti saa na mehu sɛ nyantakyiwa nso ne suban na ɛkɔyɛ na nea migyina nea waka yi so a ɛka me ayɛ sɛ sese sika nti ɔdɔ kora ɛde wɔ bio owura bi dɛn ne ɔdɔ dɛn ne ɔdɔ saa owura yi mafo yi ɛyɛ ne mafo yi but ebi wɔ hɔ ɔdɔ ana ebi wɔ ɔdɔ hɔ owura Eugene yo wo de kasa wahyia me abɛn yo wo nyinaa ho ɔfɛ yɛ pɛ wo nyinaa suban yɛ pɛ ɔbaako ne maame yɛ teacher ni ɔbaako ne papa yɛ MP owó sika hena na abɛfa o mehwe suban no ansa ɛsan sɛ mentumi nkɔdi sika a me ho bɛ hyehye me mebe wo hɛ da bia yɛ ka se wokɔ aware adwo suban yo me gye di sɛ uhu ɔbi aka na ahoɔfɛ na edi kan ho wohwɛ ahoɔfɛ na ansa o wedi mani gye ne ho na wakɔ mpanyinfo manu wakɔ akɔyɛ line ɛfa ansa na ne tena kyɛ kakra o sɛ akɔyɛ de ni suban yi nie nti sɛ mebisa obi o wahyia MP ba ne teacher ni ba wo nyinaa ho yɛ fɛ hena na abɛfa no oh sɛ MP ba de ɔyɛ dɛ no na mmom wɔn sɛ wasɛ misa ne ɛdo na mmom suban no nso ho hia ɛsan sɛ wa nkwa na nyinaa no ɛnyɛ wo ne sika ne nkuto na ɛbɛtena wo ne suban no ɛna ɛbɛtena na mmom yɛnhwɛ sɛ yɛasɔre adan nya no pan wokɔ akɔbue fridge mu aduan ayɛ na ma wobue wardrobe mu a designers yɛ ayɛ na ma na mmom anigye biara ni fie hɔ a saa anigye no ɛm sɛ wohu sɛ obi di ne bankye ne nkontommire koraa wobɛpɛ sɛ wobɛwɔ ne shoes no yiw ɛsiane sɛ mmarima bebree pue a wɔmma fie ntɛm ne ade no ɛyɛ anigye ɛdi fie ne ade nti wobɛtumi adi sika no akyi ebia anim yɛ a na emu bɛyɛ dɛ na mmom enu akyire no na woreka wɔn nsa wahu na yɛrekɔ yɛn anim de a nyantakyiwa nsɛm a ɔkekan bere na ɔretwitwa agye ne ho anaasɛ bere a wɔrebɔ wɔn kuro sɛ ɛyɛ ɔhene na na ɛde ɔne n'akɔ nhyehyɛe bi ne ade bi nti na ɔhwɛ anim sɛ ɔbɛkɔ akɔka asɛm no akyerɛ ne kɛkaa na ɔnnim sɛ wɔkɔ akɔkum nti amoa no saa afa no mu na mohwɛ a na wanu ne ho anaasɛ ɔnu ne ho yɛ wanu no bata yɛ neat na wanu ne ho ɛnu ne ho yɛ nkɔ nkɛse wɔn mo yɛ na wanu ne ho bata na edu saa mɛ na efe ohun sɛ sɛ mɛ edi nkwasi asɛm ama
say de nti no mu say fe de no wa nu no so odo no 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 fe de wa nu no mu say oh wa go yes ah nyan tejuwa onu ne hu yo onu ne hu ye chese mama impo anka wona ka asem na wie ni anko betimi akukoto dwa da form eso ni kunu na nse o me do wache me wate wanye osem bi sese wo mo ni sire waka ni sire wa asem won re bi sire wo nti won ka wo ja me de se no if so wo say ni awon aka no ba no nye ready say so obey mama inu si pe you si pe ye me eso so da form super cha o mi wura or therefore fache me wate na o ja me fa na mere ko bi o me ne o obetimi o aka kofi wa badai ba aka kofi de bete nti sanko yes anya me nyina ye we a aka ba sa na ko bi o should da for prepare on na aka re ko o no mi ni nti obi sa wo se wo a anka wo be ye den so na o sukura wo ko to dom no da form no bu fa so ne ade no aka wo be je na mi ka be na ho meto wo be je na ora mbenda asɛm a yɛka ya ma yɛkɔɔ mu a mewɔ ha yi a meyɛ nyinaa mɛgyina asɛm no mu a mɛbisa wa ɛmewɔ hu sɛ aware no a wowo ka no ɛnyɛ mpena asɛm o sɛne obi ware no a yɛsɛ na mene wɔwɔ ɛdɛ mene wɔagyae bi a ɛtrɛ bi no ɔno na ware fimere santen tete no yɛnanom kae no wɔsɛ piredwan ɛnyɛ sika ketewa baako kora ɛnyɛ sika ketewa wɔsɛ ɔware no tua wo ti sika piredwan abiɛsa ɛnyɛ sika gum a wɔfa wɔ fam ɔno watena hwɛmere santen sika ba wadi wasan atwa ato sika ba wa ama wo nso homa ye ba awie wakyerɛ wo sɛ ɔno na edi bible kwa sɛ yɛbɛ ware ayɛmmɔ bia no mpae barima no mpae ne yɛhu sɛ mfe pade na wɔka no ɔno na ɔba bɛhyɛ wɔ ana anyɛ sɛ yɛhyia no na ɔyɛ mpiba ano ɔyɛ sexy girl bi a kyerɛ sɛ na akɔ bi ayiyi nti ɛno wobɛhyɛ na abɔ mpae mmarima bi ne mmea bi a ɔde wɔn ho akɔ so keka wɔn ne edi n'akyi bi emu atwitwa nsa yɛn sɛ yɛasɔre yɛ yɛde mɛware nti ne yɛkɔdi n'akyi pa daabi wodi sika n'akyi a wobɛyɛ mfom so ɛna wowore ka sɛ ɔmu nkotodwe na ɔnapɔ ne ade crocodile tears wɔ ɔbɛtumi de mo ato fam wɔ aha ne ama yɛ ɛno mo wɔ ya ɔno ne ho yɛ nti ɛduru kora bɛgye wɔ yɛ atere baako pɛ nti nea nyatatwa de ayɛ nti amoa no ɛyɛ fiahyɛ ase o na wapaere ya o abɛdu saa abiri nti so so mpene a nti amoa wɔde ɔsono bɛba ne kyɛw korɔ nte ase nti so ɔbɛda fo mu so ɔbɛdu ne nyina nti amoa wahu bia wabere si mpua kɛkɛ korɔ so de hama bɛhyɛ na nna ma anya me ho a wobɛda fo mu na bi wobɛkɔ na obi aba so twe de mɛtwe ne kakra me yere yɛ me yero ɛna me kana nti asɛm a yɛ bisa wo na wantumi mu o sa nka ɔyɛ nyina wi a wobɛgye nana ana wonye meje mɛtwe na so ana sɛ wore mfi asɛm ne yɛ ɛwɔ wara me de bɛkyɛn na dent na bɛtwe na so twe na so de ana wore kae na asɛm na asi sɛ de so ɔdɔ dabi ana na gya no nkɔ mi gya me na sɛ sɛnea amedɔ no ɛno na owura yi gyere ka sɛ obi tumi do biara na wotena ase dwen ho a obisa ho sɛ mpo ɛyɛ aduru na oni ba no ɛde ayɛ na ɛno no kyerɛ sɛ ɛte sɛ wode asɛm no hyɛ wo tim mede agyae ɛwɔ bi a mama abenanom ne mama ɔkɛku aka ma ate ase mama na mɛyɛ aka sɛ megyae me a menkae wo mentwe wa so atwam merɛ afi wahu but wode ade no akyɛ na ɛsɛ wɔakoma mu ɛwɔ mu kakra a wo na anuade a woyɛ ɛnyame anka megyaa wo wahu na ɛsɛ ɛwɔ ware wo ka sɛ yɛhyia bi a yɛmmɔ ne ho mpae sɛ wo ne obi ka sɛ menka sɛ wohyia na sɛ wobu wa no ka sɛ mɛware wo nkwa ade a ɛsɛ wohyɛ dɛ di ne ho mpae yie na nyame yi kyerɛ wo anasɛ wo hu sɛ obi ayi de sɛ me hu sɛ nia koduru ne me a mete ase sɛ yɛ me mfe mpade mu na ɛnyɛ sɛ yɛhyia na sɛ obi ayi de sɛ na ne mu tene ne papa bi o sika bi ne shape bi na yo maka bebree de na mmom yɛnsa nhwɛ mpata na anasɛ akorɔkorɔ na wɔde korɔkorɔ nti amoya so onya asɛm no nti mu ɔno ya na damfo nkwanta bi sa asɛm ɔbɛkan sɛ anka onyi no ɔsom mpo a ne yere asom no so na nka ɔma biribiara to ntwa na mmom ne nyinaa akyi no o sɛ daabi da na ɛka akɔmea ayɛ sɛ nyantakyiwa ansom nti amoya yi ana so nyina som ɔde asom no kyerɛ sɛ wɔasom no bi
ɛna sɛ yɛware a yesu ɔbarima no abusua ti ɔbea wobɛbrɛ wo ho ase ahyɛ wo kura ase na woasom no woyɛ ne sɛ soboyafo nti som no akwantabisa de bi ba mu no mehu som bia ɔbɛ sɛ ɔka nkwantabisa no woyɛ Kofi Adamfo na oyere nso yɛ Nyantakyiwa Adamfo ɛna Nyantakyiwa yɛ nade ɛte sɛ nti sɛ wonyare ka bibi pɛ na kyerɛ sɛ wobɛ sɛ Kofi fo so de ne ho kɔhyɛ mɔ ɔfa n'ani nto nea Nyantakyiwa yɛ na ɔnyɛ sɔ ɔnyɛ sɛ nso Adamfo nso ne ɔyɛ abia yɛ ni enye nkwantabisa nso ayɛ ɔpanyin ɛna wɔ na nti at least ɛsɛ sɛ ɔka bi wanka hwee a enye ɛsɛ sɛ ɔka bi efi sɛ nka ɔsɔ ɔbɛka bi etia no koraa de anka enya sɛ because hwɛ mmera ɔkɔfa ahama ne ade osi mɛmɛkɔ ose wo bɛkɔ akɔ ne ade no wɔn wɔ di mirika no ɔbɛka sa kyerɛ na nti anka ɔbɛka sɛ o akɔhyia koraa saa ne mɛnya wo yɛ nyina yi ɛna ɔsan yɛ sɛ deɛ no mɛkɔ abata ɔyɛ ɔpanyin nti wɔka asɛm ɛsɛ sɛ wotumi ka bi yo ɛna ebesi yo ensi yo ɛsɔ ɔsom no nso Bible ka wɔ ɔsɛnkafo ho ma si sɛ woyɛ nyansade bebree na woyɛ gyimisɛm baako a gyimisɛm baako ɛpepa nyansade na wayɛ nti sɛ wasom ne yie o sɛ ɔnsom ne yie o oyima na aba mu nkoa wɔ hɔ no nkoa de megye di so ɛno na ama ayɛ Kofi yawo yo mɛkɔ m'anim akɔhwɛ nea yɛn ahwɛfo no nso de aba n'efi yɛde wɔn aka ɛsan sɛ dwumadi a ɛyɛ ɛwɔ no wɔka ho ɛna ɛma dwumadi no di mu sɛ yɛtena ɛyɛ ne nyinaa na wɔn ahwɛ yɛn a ɛm sɛ yɛyɛ agu pa ɛne nti Nicolina o ado o sɛ no sound please me di sɛ saa bere de wote yɛn ka yie you hallowed impact o sɛ that's a great program. Thank you. Honor say God bless you for this program. Onyankopon nhyira wo nso. Ofoforo Christophe Bafo ono so say well done. I'm proud of your team. God richly bless you. Onyankopon nhyira wo nso say nso wa pebre ahwe yen ene wo nhyira nsem a nso reka kire yen. Christophe Bafo honor say I see you my daughter Okrekubia. Abi say wunu ya. Enti ye ahwefo mo so mo comment amode aba no. Em say ni nyina nen yo ni nyina nen ebia mrepem foforo ba bi oba de beka ho na ebia na enene wo de dikan a wo hwe ho huma nyina fampuansa ntiamoa abranti bi a waware na ware mfi ase na sika wo ho kama nche ene san de ne ho bebo mu a osan de ko ohia mu eni nti ni hia nti na ne yere enhye da mu no owo ba ma ne ba no kra ewi nti no na abanoma ana onenete na abanoma de ndi kwasi kwa aten na yere nso onenete e de akosu Nyantakyiwa yiwu nti won ana wo ho na efe ni abranti ko ohia mu no na etwase otwa no ho kakra eni nti ofre na adamfo a ne din de nkwantabisa na oje afutu kakra fi ne ho nti enam se afutu yuso ana no pa bi odanyan e no se da bi meyi miti na se ati no eyempuansa se ati su no ginan de benya ne ho a esane se odokwa ahemfi se won kire na se na oma hene ene ne ahemfi mpanyin nyina antumi ankire ti na se ti no mefa ne se ne a anka yesakora won agigya wonwi no abiesa bi atue ho ani nti ne ewa anim no kire se wunya asem a nka nkire o yere ne ewo ne benkum so no ase kire ne se abanoma enchen obapa ene fe ne ewo ne nifa so no enso kire se aniwa ennim awere ho yiwu ani nti eno ho ana na odidi nti bire biara obebo ahyen ahemfi no obi antumi ankire ti ase a ne waje piredwan ewo ahemfo ho anase omanhene ene ne mpanyin ho na yereka piredwan du a anya hwekura no mefa ne se won ama kutu ketewa bi a sikagudi ayenema ani nti na ebiribi esombu yiye ani nti biribia anti am abetena se ohwa a onya hwen ya na se ne sika semro kofom no na wagbo apini ahemfi ho won antumi ankire mpuan ase a na waje won saa ani nti ahemfi munipa ne omanhene ne won ekeka won nyina afa won ho adwene se abranti irididi e ho ani nti yempa okwan bi nsiw na anokwan na wa ma ahemfi a ama meje oman ne sika futuro a ewo ho no eno no wode fa na yere so ne yere nso bo a wo hye no no na ukire mu de a
da bia ne anka ne kunu ne ba ahemfi hɔ a wo ehu mpua no ase kyerɛ a wɔde ma no eyi wɔre ma no du kyɛ times 10 of ne kunu no ebegye biribia no ɛni ti wɔde hyɛ ne bɔsaa no ɔno no mu na waka ntam deda sɛ ɔne ne kunu begya ya ware nti sɛ ne wɔde biribi sɛ aba abɛto ne srɛ so ya de nti na ɛsɛ sɛ obugu ɛsɛ sɛ ogye na ɔne ne kunu kura agyae na wɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa wie a ogye tu mu no kɔdɛfɛdɛfɛ ne kunu a hyɛ sɛ ɔbɛhyɛ ne ho akɔmfo koraa ne ade na ne kunu sɛ wode ɛnyɛ hwee wo ya na me yere nti meka kyerɛ wɔ koraa menyɛ hwee ɔka kyerɛ ne wie no saa da na ɔbɛyɛ kɔ ahemfi kɔbɔ ɔmahene ɛne ne nkurɔfo amaneɛ na wo sɛ saa na ɛtene deɛ ɛne na wɔnkɔfa abrante ne mmra wɔkɔfra ne bae no ɔmahene kyerɛkyerɛ mu ma ne hu sɛ yiw ɛnɛ wahu mpua n'ase nti saa na ɛtene deɛ ɛne na ɔde ne ti bɛtɔ ɛsiane sɛ mfi ase no apam a wɔkɔ ɛnɛn sɛ wɔtumi kyerɛ mpua n'ase a abrante ne nni hwee nti wɔde ne ti bɛtɔ ɛnɛ wɔahu mpua n'ase ɛne nti ɛsɛ sɛ ɔde ne ti ne tɔ ɛhɔ ɛna efe na abanoma no etwiw bɛn no bɛbɛyi ne ntama a ɛsɛn ne ho ɛno na ɔmahene tena ase dwene ho ehu sɛ mpua a abrante yi ɛne nkyerɛase ɔde maa ne nyinaa no adaadi ɛwɔ n'anim pefee ɛne nti sɛ saa na ɛtene de a anka ne ti ananko wɔde retɔ no wama wamfa ntɔ bio ɛsiane sɛ wahu sɛ ɔyɛ ɔbadwen ma ɔkyena bi asɛm to kuro a obetumi afɔ kwan foforo so atwitwa agye ne ho ɛno ɛna ɛma a Kofi Ntiamoa a ɔyɛ nhoma yi mu tiban no egyaa ne ho edidi mu ɛnyɛ saa de anka sɛ me no wɔkasa yi anka abrafo ɛde no kɔ dedaadaw ɛnɛ oso ɔnware ne yere bio ɛsiane sɛ ɔhaw a ne yere de na afam no nyinaa ba bɛpem saa biribiara da adi sɛ ne yere no ɛmpɛ ne bio ɛnɛ wakɔ akɔyɛ ɔsafo hene ɛwɔ kuro foforo so ɛna ɔsan ne yere agyae nneɛma bebree ɛna yɛfi ase yɛsuasua wɔ mu sɛ nipa bebree betumi aba aware mu a wɔn adwene pɔwɔ ɛwɔ wɔn tim nyinaa ne sɛ usika bi a ɔwɔ nti ɛna wɔde ba bɛware wo wɔn obi te ɛyɛ wo kunu sɛ ɛwɔ yire o wo de date ne kura na mwom na ɔde megya o ɛda bia ɛtaataawa no kware ni ɔnka no kwa obegya o esane sɛ obi fa sekan sɛ wo yɛ medebɛwɔ me yɛ medebɛwɔ wa wokɔkɔ report wo police station na police to me fa no so far as ɔde na no yaka no nkwan ade onya ɔbɛyɛ ɛne nti eniama bebree ɛne yɛsua ampa abanoma nkyɛn ɔbapa na emom obi nso betumi aka sɛ nneɛma kan nya no kware esane sɛ abanoma bi nso ayɛ biribi akyɛn ne ɔbapa bi betumi ayɛ nneɛma bebree ne yɛsua ɛnyɛ nɛ ɛna kenkan me ɛreba awie ehoma yi Eugene Owusu Kranten ɛna ɛkyerɛ wei okuroponi mapa yɛrehwɛ anim sɛ yɛreba bɛhyɛn afefoforo mu no yɛbɛsan ahwehwɛ nhoma foforo ato hɔ na mmom yɛdi bronya wie kafra yɛdi bronya ewie ne ewura afefoforo mu a yɛbɛsan ahwehwɛ nhoma foforo a yɛbɛtumi asua biribi wɔ mu ne yɛn nyinaa yɛde abɔ yɛn bra ne yɛtumi de yɛatu mpɔn ɛwɔ yɛn abrabɔ mu sɛ nipa ku anaasɛ ɔman mu ne nyinaa mpo mɛdabo bibia sɛ maka yɛn ho fiti bere a yɛfi dwumadi nyinaa se ne yɛde afi aba awie yɛbɛbɔ bibia afihyiapa akro live crew ne nyinaa ɛma yɛn ahwɛfo ne nyinaa afihyiapa obi wɔ hɔ a ɔsɛ maahwɛ nso wɔ mu medin da wodi udin ba ya nka mebɔ ma wo na mmom meka sɛ Onyankopɔn nso yhyira wo sɛ wahwɛ yɛn ɛsiane sɛ wonni hɔ a yɛn nso yɛ ni hɔ mo kan ɛna yɛkɔ yɛn anim daadaa nyinaa dwumadi ɛnyɛ Facebook hampo nkuto ɛna ɛwɔ ukodi YouTube na nso wohwehwɛ Akro Live GH a dwumadi ahorow a Akro Live atwa nyinaa eguo ɛne ti ukodu hɔnom na kenkan me nkuto na wohwehwɛ a wobɔ Akro Live na wode #kenkan me asɔ so anaasɛ wohwehwɛ kenkan me ne nkuto mpa ubehu sɛ dwumadi no nyinaa egu hɔ ya aboafo a wɔn agyina yɛn akyi fitimre santen bɛpem saa biri ɛyɛ Akro TY Baba Shop Major Pharmacy ana Jacqueline Enterprise Siman Advertising BAG Studios ɛna efe Kume Concept wɔn nyinaa aba abɛta yɛn akyi ama dwumadi aba abɛyɛ krabɛhwɛ nhyira biara afim aba no yɛda wɔn nyinaa nso ase sɛ wɔboa yɛn aseda bio ensankoma na nasafo refianko ɔne yɛn boss na adwene Paul anaasɛ ne susuipa ɛna ɛde saa adwumadi nyinaa aba yɛn nso yɛn aba bɛtena so etume ɛda yɛn supa bi ɛwɔ yɛn mu ɛdi ne yɛn nyinaa yɛrefa mu anigye ɛne mu aba pa
ebio enso nkoma me ma me mpanyinfu a won aka yen ho ha won ama me ka se mo ya mo frank to amaba na den mum wode won nim die osuahunu ene won anuonyam aba beta achi ama aba ye kra behwe ye ka se onyankopon nhira mo pa yo ene fe menua ampem da ko oda me ha ene efe abna mponsa se bon so bina da bia bibibiara a woye wogyae na wosore ba be kan yen ho ha na efe yetumi di dwumadi ebremu ye de obi bia se ye mo bibia fihia panso buro nya abai muni di yiye na munne yiye na efe monkwa asore nso yiye na efe ye ni buro nya no na enye de Yesu awoda enye ntokwa osem enye no ka atoto a de kwa kopirepire ni pa bibire akwantu bibia enye bokọ afihia pa mama